kyerɛfo aboaso sanity ye be osofo a ye pɛ n'asɛm de obɛka de ye bɛboa ye de obɛka ɛno ɛne wɔhwehwɛ na nyɛ osofo obɛka nim osofo obɛka Nyankopɔn adwene dabi ne mmom no de asafo ne pɛ no ɛde ɛbɛyi no sɛ de won ara wona kono tie sɛ de asafo no wɔyakoma pɛ wɔyakono pɛ edu preacher nka nipadua ho asɛm nyamso wɔ nipadua mu sa ne yɛka no ɛno wo yɛ ne sade a yɛbɛpɛ wɔ asɛm amadi kaka sɛ me preacher ma mpɛ ma asɛm dabi me preacher ma nkamfo me na me ka Nyankopɔn dwa nkwagya asɛm na babia Onyankopɔn asɛm finchim wɔ no hu Nyankopɔn ma nso wɔ finchim obi biala Nyankopɔn mu tirim bia ɔte sensɛm ya abeya ne ho popo na ɔsase asu no ɔsase adwene na wan so ɔsɛfo no sabo ɔpare de ye bedi atam esa sɛ enye wode ya ɛya betai ka sɛ mi sɛ yoni pada sani bo hɔ a wodi babu hye ne tirim na sɛ wobɔ na sɛ wuram a ɔbɛ wo so ama babu na tɔfom esa sɛ nye ne de ya hallelujah amen enye ne de ya amen pa amen menu a wotie me ananumre sɛ ka wobɛyɛ so etie Nyankopɔn asɛm yi a anka bɛboa wo wobɛyɛ so etie Nyankopɔn asɛm yi a anka bɛboa pa amen praise the Lord amen verse 4 no ɔsɛ no bɛyi wɔn aso afiri nokora ho wɔbɛyi nipa so afiri nokora no ho na wadane akotie anansesɛm ɛkɔ so hallelujah amen menu ɛno na ɛkɔ so ɛbere bi bɛba sɛ ɛbere no ɛna yɛwɔ mi ɛbere wɔ yɛ bere ɛho yie ma onipa da sani biala obi bi apɛ sɛ ɔkɔ Onyankopɔn bɔ ade yɛ wɔ ne nkyɛn no ɛbere wɔ yɛ bere a sɛ wogyina yie mmerante ne mbaba a wɔtitiriw ɔsɛfo ne ni abere ɛwɔ mmerante ne mbaba so ɛtete bia no wɔpɛ deɛ yɛbɛka bɛboa yɛ menu a wotie bi mutie asɛm no yɛ pa ɔka nsɛm wɔ Jeremiah chapter 23 verse 21 to 22 Jeremiah 23 verse 21 to 22 mansoma adiifoɔ no ɔse wansoma wɛn enso wonya asɛm kɔkan enso wonya asɛm ɛkɔka hallelujah amen ɔnsoma adiifoɔ nso adiifoɔ nya asɛm yɛ dɛbɛn ɛkɔka na odiifoɔ ntimi nka sɛ ɛnna me hyɛ nkɔm anaa na hyɛ nkɔm a odi hyɛ nkɔm a ɔno kene deɛ me nhyɛ ɔkyerɛ na ɛmɛhyɛ ɛnkɔm hyɛ gumiyam wɔhu nsɛm hu ɛkɔ so Kristo so onya nsoma wɛn wonya asɛm kɔka mankasɛm ankyerɛ wɔn nso wɔhyɛ nkɔm Onyankopɔn ka asɛm kyerɛ wɔn nso obɛgyina wɔhyɛ nkɔm menua de ɔde ma me na meka kyerɛ wɔ de meka nso mo mitrim na meka ɛwɔ twerɛ sɛm me nko read Bible bi na mo ɛwɔ twerɛ sɛm na meka kwasɛmpa amen pa amen na Onyankopɔn asɛm eni puagya dabi eni abokyima mu dabi eni baabi ala ɛbɛn wo ankasa kwasɛmpa Takasa wutu kwa ansa ko hu Nyankopɔn asɛm de na wonya giri ni papa hwɛ ne bɛn ɛwɔ wo nkyɛn ne yɛka asɛm pa ɔde ma yɛ bibifoɔ na ɔbɔ ade de adan ma yɛ kwasɛm yɛne no madawro ma te ne yɛbɛgye ade na firi nsɛm ɛne yɛdada yɛ bɛdu sɛm pɛpɛnsuo yi menu a wotie mi hwɛ biele ni hɔ no bɛso se hwɛ kronkron nti sɛ wopɔ Nyankopɔn hwɛ kronkron adeɛ bi na obɛnya nyansa wɔ ɔsɛ mansoma adiifoɔ no wansoma adiifoɔ enso wonya asɛm kɔkan enso wonya asɛm kɔkan mankasɛm ankyerɛ wɔn ɛnyɛ de ɔka asɛm kyerɛ sɛ kɔka ne sei nanso wonya asɛm kɔkan nanso wɔsan hyɛ nkɔm hallelujah na sɛ nka wogyina magyina mu a na sɛ ka nipa ne gyina Nyankopɔn agyina mu yi a anka ɔma me man tie me nsɛm anka ɔbɛma ne man atie ne nsɛm pa na wasane afiri wɔn akwanbɔne so amen sorry na sɛ nipa sane firi wɔn kwanbɔne so ɛne wɔn ne yɛ bɔne no ɛne ma bɔne a ka nipa sane yɛ no ka agya yɛ ka Nyankopɔn somae adiifoɔ no a anka ɔbɛkɔka nsɛm pa amen odiifoɔ no a wankasa hwɛ dress sɛ gu asɔ dɛm usu Nyankopɔn kasa kyerɛw ɛna ɔka ne pio so nsoma wo ɔnkasa nkyerɛw ka wa kyerɛw akɔbɛkyerɛ ade afɛ sɛ lipstick deɛ afiri deɛ ɛyɛ deɛ ka dress na yɛ nufu so gu so no kɔbɛkyerɛ deɛ ka ɛsan sɛ wode wadwen kasa wasɔ dɛm ntino wotimi nka deɛ yɛ Nyankopɔn ni asɛm nkyerɛ nipa ɔsɔ no soma wa kan bɛka de ɔpɛ
na nipa sachra efi obone ho. Amen. Esa said ya wo penti. Hallelujah. Amen. Me ni eti asem ni yepa. Emre na so se onipa da se mu na ni da ho. Amen. Osan kasa wo chapter 23 wa Jeremiah verse 33. O kan sembu ha. Jeremiah 23 verse 33. Yenti radio asem. O se na se oman yi. O se dey. Na se oman yi. Ana odifo. Ana so odifo. Ana sofo bibisa wo se. Ana so sofo bibisa wo se. Erede so ade den. Ghana ya den na Nyankopɔn ade so ane de ho na ma ho akire yan a. Ana akire won se. Ana o se me kan kire Ghana fo se. Ade so no. Asofo na difo no ye ni ade so no. Me na me kan brother. Bible be beto e. To the frame no we no de ma me se me meka. Sanka me ma wa se dey. O se na se oman yi. Se Ghana fo sorry. Ana adifo. Adifo sorry. Ana asofo. Asofo so sorry. Bibisa wo se. Na so bibisa se. Erede so ade den. Ti ya ho. Odifo bisa se Ghana ya edi. Ade na efiri. Ase ya yen kan. O se ana akire won se. Se ya ka che difo. Wo ne ade so no. Ye difo da asofo ne ye ade so ne na ma Ghana. Ma to matene. Obe de be. Ma to matene. Wo to ya de be. Erade asemni. Cause difo kan no kure. Asofo kan no kure. E ka hwe ababa ko a ye beto o man mu. Adifo beta obi a hye ne nkom. We se obenya, Yakupon ye chese we benya. Yakupon chese we benya. Yakupon onye saksaka nyame o. Onye sakse Yakupon. Nkwasem. Oye twere ampon. Otufo no, obo ade no, yawe no, na de ye pa. What you say? No difo pa begina na o hye ball ho nkom ball. We mfo be hye. We be hye. Yakupon yi kire me. Oyi video, oyi TV kire wo wiem. Ono ko heaven o yi kire wo. O nkwa sasam e ko so Kristo so mu. Enti bi ka se tie Kristo so. Yakupon bo. Me ka je se bo na ka se tumi adi eche unim ntia. Tumi pa de kire. Sofo bi o support shen komo ball hu bia. O me betime kenu pisa o ka sen kwofo hu bi. Cause I ruminative for na sponsor. When the take papa. Over and some wo and some wo na tade de ya hye na de dua ho asofo e de dua ye ho and ye hye nkom we be hye Yakubu yi kire me we be hye ni etwa bet aso dem asofo etwa bet o dem nya asem ketwa Adey Tachel chapter 1 verse 13 Adanse yi no kure ansema me kan no kure enunti yi won atenkete etwa se me yi won atan se de tepa na won ho aye den wo gidiem ebema mo amutie me mo ho aye den wo gidiem na wanya aso ama Yudafo anansesem ni pa wonya aso emma asofo yi anansesem wo ni pa a odan won ho firi no kure no ho onipa bi a we adan wo ho firi no kure ho no sade bia we ni ba da ho na bo hu sankofu yi se manchewa hu sankofu akwan kwasem hallelujah Amen. Me kenya ko padwe na akire wo me kenya ko padwen na akire wo brother sister ho na ba no ene nkwane asodwie kwasem pa so that's it is a what one is send him when you know and the yato as some child the sister that ben obehu wani bete that ben and wani bete Elwadi hu mobo Amen. Elwadi hu mobo Amen. Ontia no me wa kuma ne wa adwene mu na asem tim wura mu se Nyankopon ba no otene a odi akire na oba Papa edi de mai bia na obutika mu opese osi me pacho every apostle some cancer opese oba me ho a me wa kuma se tafo adompo na kuma se otafo me number is 0244 70 3250 ebia wotika mu ana wutie me wo radio so 0244 70 32 50 obetimi afre enye sese na obefre me pacho na momo no me wie program betimi afre me ba bia mo metro no aba eni die mo a amen pa Amen. Onua yenko asem no so hwasem wo kan wo Revelation chapter 22 verse number 18 enne me be kiro hintasem bi pa Revelation 22 verse 18 kwa mebo obiara a oti enwuma yi mu adie nsem ho kokko obi biala otie a wo kan Bible no wo kan tonko no so ogbo okoko se obi dibiribi
ka enuoma yi ho a obi de bibi be ka twankonkuri ho a onyankopɔn de ɔhaw ahodo a watwere no nwoma yi mu so ɛbɛka no ho tie ne ye menua sempaka ne tie ne ye menua difo tie ne ye pa Bible say odi bi be ka ho sɛ Nyankopɔn sa onyankopɔn de ɔhaw ahodo a watwere no nwoma yi mu ho ɛbɛka ne ho ɔso ɔde ɔhaw ahodo a yɛatwɛ nwoma mu ɔde bɛsoa wo tie ne ye pa ebi de bi aka twasɛm no kwasɛm a enim de wɔyɛ adwen ɛna didi akyi nkɔfo sika menua me kyerɛw ne ma hintasɛm o na adwen no pɛ sɛ adwen no a ekita nipa no wɔde gye nkɔfo adwene kwasɛm na menua ɛma menua mpa to me frɛ me so frɛ me mfa me kyerɛw ani die mu a me pon no afrɛ mo wɔ ni so why ani die mu a hallelujah amen me ti asɔre me nye offering me nye tithe so hu na mo kwa me fa so me de bɛn me du sika sa kwasɛm pa o se de yakɔ so ɛyɛ wɔ ho sɛm ɛmɔbɔ yɛtimi kɔ si prekɛsɛ ne ane powder mango achi mango ne awawa ne ane powder ne de perfume ade agum yɛde wɔn oil ne bi yɛwɔ secret oil bi wɔ hɔ ma wɔn kɔgye na wɔde asom yɛ tɔmɛ nkrɔfoɔ miracle powder oh ɛyɛ wɔ ho sɛm o ɛyɛ wɔ ho sɛm papa wɔn no de mango an ahata duachi a ɛyɛ powder yɛayɛ ne package ne kama ha wiase hu yɛ mɔbɔ Ewurade hu yɛ mɔbɔ ne wiase no ɔsɛfo wiase sudifo no aba wiase no mpa waba yesu sɛ me de ne bibi di mi mu sa me no de ne de wɔ nkyɛn ɛdinsɛm akɔ nyina sɛ nipa so kekawan dinsɛm me kan ɔte pe no dum fo no because ɔde nipa no ɛyɛ na basa hallelujah amen hwase bo kon Jeremiah 28 verse 16 to 17 Jeremiah 28 verse 16 to 17 ente Awurade asɛm wɔsɛ ɛno nti sɛ Awurade sie nie sɛ de ɔba de Nyankopɔn ɔsie ni hwɛ meretu afiri asase ani ɔsɛm yɛ dɛn meretu afiri asase ani ɔtu yɛ firi bɛ asase ani ɔsɛ afei na wobɛwuo ɛfiri sɛ waka atuateɛ tia Awurade ti asɛm wɔka no afei ɛna nipa da sani ɛbɛwu asɔfo difo ɛsan so ɛde bɛn waka atuateɛ atia Awurade atuateɛ de bɛn atia Awurade na odifo na ne awu afe no ara obosom yɛtɔ so nsuo no mu amen Nyankopɔn yɛ esina twetwe enipa nti Nyankopɔn ase saa pepe saa agye nkwa no me sɛ ɔde bɛ sɛ hɔ ma nto do bia pama no sɛ da bia wɔasɛ sɛ obi nipa da sɛ ne atɛn enti ya na kasa tetemre mu aka Ghana fo asa ka sɔfo asa wo wiase cause ko Nyankopɔn kumadifo na sɔfo fa cause entro ne nsɛm hunu ɛna yɛdi saa ɛyɛ sɛm o ɛnɛ mɛka hintasɛm bebree sasɛ saa sɛm wei maka no bɛsɛ 10 years ago ɛna ɛhyɛ aseɛ ba obi obɛpie ɔman bia no maka no asɛm abɔnde atiatoɔ hallelujah yɛnim de yɛka san sɛ ɔbɔ adeɛ no ɔde asie amen paa hwɛ asɛm bi a ɔkan ɛwɔ Jeremiah hɔ chapter 23 verse 11 to 15 come on ɔse dɛ Jeremiah 23 verse 11 to 15 na odiifoɔ ne asɔfoɔ nyina nsuro nyame ewe yawla hosem adiifoɔ ɛne asɔfoɔ nyina yɛ de bɛn yɛnso Nyankopɔn na mefie mpo mahunu wɔn bɔne mefie mpo no ana yɛwe mawe yɛne mawe da mefie mpo asɔ dem office nkɔfɔ yinom na asɔfoɔ ne wɔ da mefie mpo mahunu wɔn bɔne bɔne a yɛ asɔfoɔ difo edie Awurade asɛm ni Nyankopɔn ne ɛka ɛni ti wɔn kwan bɛyɛ wɔn sɛ esu kabi mu enti wankasa na wo ne ɔsɔfoɔ da yɛ no unu kumba ya asimi kwochi asofo a onye ne kwota asofo anim nti wadwe na kasa ne mu fo e ma bi e wicked hi ayaro ho semo papa ni obeya da ase akwani ku nchen hey masaka cho kunu se ene o yiri nhia bosome san se me de ne kosunsumo dwuma me bɔ mpae ma no nti obeba ha abeba sɔre mpae bɔ saa why na so ne da saa bosome ne da saa bosome puppet achi ni ladi be tua so feka sama sakra ma adwene a amen ne fie paul ene ohunu wo bɔne Awurade asɛm ni Nyankopɔn e kase ɛno nti wɔn kwan bɛyɛ sɛ esum kabi mu kwan toro ebe sɛ esum kabi mu otoro wonam sum ne ahonso e toro sani para sanity
obesunsun won na wahwehwe eso ase sanachie minnu mati agidifo munti asam ne pa na nsam ya mekan platform ya meka saso so pa platform eso pa ekwatiri ye munti ani ye ya be hosem na ewiase ne ba bi akodu no senya kupon so ma say station and chewa amen na enipa nyakopon fashion sachra kra amen amen pa amen every say one asotwe afinu mu every say one asotwe afinu mu no me de bone beba won so me de bone be de ben beba won so ewrade asi enye tv station bi na frame ya meko ya frame ya anyi ba bia na meko da bi cause ye hwe ade no kwase mpa hallelujah amen also de den every say bone be de beba won so me nua sofo tie nie na u preach wo de asofo be ne wone de Bible ya ba ko pe eti de wo mu na ya de ben ye kenkan o se mfa bi nkan emfa bi so de ben enyi bi so de emfrim o kan sembu wo Proverbs chapter 30 verse number 6 come on o kan sembu ho na asem no so emu yedu ne hwe se o kai se ete sign and ever enti de ben ti na o kan de me so me kam de me de de come on me Proverbs 30 verse 6 o se de emfa bi nkan nsem ho emfa bi Yakopon sem ho na wanka wanim na wahu se wo ye otrofo na wahu so ye otrofo ade nto de bi kan Yakopon sem ho na Bible to sabi ka ho sabi ne ka ho na eye denti na sabi ba mu me nu atienie pa tienie o kan sem limitation chapter 2 verse number 14 limitation chapter 2 verse 14 Jeremiah okay mami nwi ho verse 13 na Samaria adifo ni mu mahunu kwase asem si asem ni yo Samaria adifo ade bay mahunu kwase asem wode ba ehye nkom gina so Ganda how adifo kwase afo wom esa so wode ba ehye nkom hwe ba ni be nyame oye nyame nse maba kire nyame hohoro ewo wiase kwase ana wodi de be ehye nkom who be first Astrof na Ghana fe asase ya wa be nyame nso mani pa bi mu etobu ase me hu Yesu na me kwa mountains na Yesu yi ni nsem na do a kire me who die you uko hu Yesu wa na hu Yesu no nsa kama pampam na o kire me hwa de kina cross da me bo ha yankwasa semu nyina difo oka na ni pagina o nyina de won se gu obo no we de o tie o Samaria ide adifo ma de be mahunu kwase asem de be ewom hallelujah amen eti me ka tro se de Bible ne kan to aso me o say wode ba ehye nkom de man Israel fomye wode ba ehye nkom ma ne man Israel de be afom nya na ekoso ese me pa che no wode se ba yi ehye nkom ma Ghana fo afom Yakopon Hosem odifo Yakopon kire no no oyi kire no kensam kire no se wiebrem eda ho ma me no mie no wode ba ne hyenkom the man Israel ni man Israel Yakopon do o man eti sai efom ye ya fom Yakopon asem tie hu no kra pam no ye hu no kra pam no obi bi sam se na mo Ghana he yana de da no na me wo he ondo atifie on kwasori esan se ohu ni se so for bien hu aka no krento atifie te he na me won de da mema Yakopon no ode ne ma na pie kwasem o siesie no de yaba hallelujah amen verse 14 na Jerusalem adifo ni mu nso mahunu adifo ni mu nso no mahunu ahudwiridie ahudwiridie wasai awade no odi wasai awade di ntro hwan odifo ti meje nyanko yire no wawale no osafo ti meje ne nyanko yire no afa no ono ne sire awale ni so no apa kwan bi ato so no agu awale no wa de be wawale no so mpe me de me pe no maje no ti asema ba breka kire we kan wase de be wase Jerusalem adifo ni mu nso mahunu ahudwiridie wasai awade no odi atro yes sai awade sendi atro no hye ne bonefo insaden na yasia hye ne bobi odi boni tonko kai wa sorry fie no asia mani post sans for talk am so for them
What talk about so for them? Gay was a car, and so this week up a bio and a nam or be cool. So I dickness. Yeah, why didn't you? Why what dickness in the it's outside the bay? What talk a man? It's outside the bay. What 20 man on tea or shiny masculinity? Mamma, Papa, no, and you are no matter for. And the Abbey Yenny. Baby, I could be Abbey Yenny. I sense a bit. Yo. Said ye Ebeya Obiara insanin free the bonny. Said ye bay you only part the sentiment selling free the body. When you not done it, Mesep Sodom. Any pay done in Yanko Pass says Sodom. Na a move or I said Gomorrah. Oh, man, God. We have a wholesome. We have a wholesome. Amen. Amen. It's Minianum. Kakam make up some way. 10 years ago, I make us and I check myself for a beard. I make up to answer Moshe. The Abba Ghana, no, and what did it? You will crop you a crop yet ruminati. A yes secret society. Freemason, other, being alcohol. I saw for a see a woman for baby, been Johnny same quality now. Na ye biara 5 years biara obi e de ben eba no kwase sadi ma kan 10 years me kai enti we se baji a ese otam so akoro bi so de ben eba yi wa sumneti na me kan yankopa asem a kiro me mu mi sa me kan sem hunu ti asem ne pa amio amen show yankwate so fa ko pie be she culture center ha oka koko ade Yankopon e chere so nka koko ka minimum da se Ghana so for odifo Yankopon dine ko be poso no that is saying every heaven about wa chere se de ka koko no man ko fo mu koko ojidi no jidi amano so koko unu koko utime fi enketre empoto ina wadi koko da wo figu ni pasu gusu wa jisika kra die chiri ko wentime nyina anko bebre na yabasa na yama oni pa akra bi ni ade yabo ehwama na so wonu wa de ben enam o ho pena mini ba kusu pie pa ono so di abura mu so hey abura mu so na abura mu so nsekete o mu say one sofo kese bi pa wo Ghana ha me modi go fa pa me cho me modi yes modi o ono honhom no ekese pa ono sei so no abura mu so na nyina wo so ya ewade obaba yama anadwo utu wonyankemade ababa eden ama ebi so kokwaje oya wi na bi asofo no akwaje de aba efu hunsuo ede be ni nala e no kre ayade yade abura mu so amono no mu nyina brother sister munum brebi gum yefu ni mu Ebitrimanio, asofo ya bay, adefo Yakubu twie waka bia. Wo de me kanse na me wura ho, sanse boni ani pedi, de Bible atoso. Kiki ono sa kwa no wo fie nyansa. School assembly de ode che school for, na fie nyansa de oboa. Edi sa to me no, obese eche wo so we, nyankema de mo sacrifice bi obeye. Enti abaso di nyanse ebeden ebetena se kan say akonwa no so ene ihwan so boko no se mon kobdim nyanse ebedidi but once akọ unya kodwone platon kra amobron sam to ton kra ma na de ode bo ho ba ne de ewo ho cause we di atom ene heaven wo kọ no oni yakupori hwie biem eno ti sa kwari so de hwe obegya tv so ankwansam nko a o ka kwansam ko fa sere sa se hunu sa no wa de ben wa pon jade ama no oh when menua kuma eso sorry ewo Kenya ase menua obi obeje baton menua de baton ne koi pa de kwa kra tama jede na waya de bia mani age o hyase akasa sefra komanimu a ka Kristo beje no cause guy no hyase na me panasem em no hyase mu na me panasem papa but se do abi no obua ha asofo e kwa udiri pachi a unonkwa sofo e na besama sorry wan hwe ye be se wadom ye be jidi hu batoni kwa no de ko hey yenkoba me dani preko me dani pete me dano nanka he na e ho ma se re hu mu no
One now be the team mouse position now. Beto na aba cow. Beto yes. But then you can say to be a sad I didn't bonus so. Yes. And then me can say confess say. Na me three preach am nya nipa 1,000. And crenso. Abonti e wa bonti ko timi kan we. He na fa car. Police for nyaji got and then they cost them 200 150. Me nua no. Onko so say Nyankopon bemu a betimi. Ye rade ba akwa be se ye. Akwa be so pie. No ne de opie de na ya sonko e ye fita. O won say janiu e fita. Hey, traffic timi chi free ayi Kubase. E so who stadium timi ye ma stadium e for the person 40,000 40,000 right. Etimi ye mama we ya wabontin kwa do so asem we stadium. Ye man so me peja hey ye di besia oh fancy team e da kwesi fancy ye team na dia to nsa ye fa to nsom na nom ne makam se sa ko bi be board sa ko oba sen ne besi make it nyina to we di me chacha won misema make nyina yes ajini padewie hey adeda kwasoi ye abrochimam UK US Chicago besa enu pe gu ho ni ye discount money be to bad ya ebede be da yansa ye di money ade boy yansa wala hosam ni egu Yakupon de be enum ase Yakupon aba ye chain Yakupon aba ye card na da nipa kom to me no Lord himobo we twa na nsu anipa nyina be yira wasase so asebedi na miakasa makonta sharp abrante ono wotire eno se wo fie nyansa o se no mamre eno beji baton free minua obi wo na sheno na ntokwa so mu ye didi atam afan o se be kon 15 years no jini hudi kosa obrante bia no ho ofe na ni nsu odene na no so ate o teblo futitwi etese okwa ni nyina we are the first you are here 31st night. Kumase jibu. No kwasem. Enipa. Mitime say say hey, Lord of some we adwuma. Ni pegu so. Na osasen o teaching kama. Onu teaching, onu preaching. E ko see dine bad say and then fe be we are share. Bible nya hobium. Heaven hobium. First osase osofo na o teach heaven. Yes, you call your crowdy we are. You catch us, say we will do it there. Man, preach it, yeah. You be nyas as some can. A foot to net of the day, and you be. Also, by Apple, Abe Funku, to, Abe for Esradia, Abe for Samna, Abe for Space, Abe for Pabua. You go so whoa, near ta. Hallelujah. Amen. Me were hot number 3 years ago. I read it by my chain. Na oba crusade nibi 31st night eto ayare ne nan otwene ase agric officer obi tina ne member e wo me ho e no friend say na ya mi o me nan mitimi entime ba na last time me ba ye no manyi sika nkohunu enti ese no 31st the park na so de obi e be hu no e no ase bra na mfa nkohia me sofo Miss Woku no from power Hemiso me has Miss Slow. Na me dam echi coffee. Me ba ablante tintin bi na nan o twene ase. Ablante adan baba eni o. Na me ba sa odinfo yi ho. Sika 1,700 kitam no e ka me so 20 cedi. Me tapo na me re na makoto we o se ye we ansa me kodu odinfo no ho no. Na se sika na sa e se me 700 cash ansa makohu. Hey, TV so go ba no we hu esa ko so be kohu na oti ayim pradiem wo so kohu no ye hwe ka na ba park ansa de wakọ ye kan Yakupon asan choto ne se hu no mo hwe se hu kwa na akaw yes na me se sa enti minisika enti se se no me ba park na ba so ne ke se hu be to me a na me se sa me mo hu Yakupon to me say Yakupon to me nya apple any anonte one any food water Yakupon start wa cause Jesus Christ say Yakupon start tell you to Amandia Yakupon to na be di penchen ya me na advantage na ba 30 minutes na no pum 15 face posa hwem na na tuaira no say
Sami jina ho and now Baba Pakeke and now we see by one go let them say I'm a sweating when you go to me. The one no you phone no free. Hey, Kwaku 31st one at Mama me what to me or the two speaker. I quite said Janko Samono Nina yeah but this car Yama Obi. O se me what to me Onia bibi kwa so wiase Miriam Baji baton on se nani ya de bay adene etro bianum na me hware ba ko sekiti pa na me ka kire mo Ghana fo yi ho mo no yakofre onyina na onipa bu a wanyini sen wanyina ekuo ne yakwa otimudi ne nani afi otimudi no so ne yakwakwa de onya de otimunya bibiala otimudi no tim ne meeting etiaba sade a wo betima say sacrifice there ye be angel bi ama na angel no ma be kire different kinds of angels ma be kire me yam ono de otwedom say angel otwedom ejanse no betu just wo ye sacrifice ano e de be edene edo bia me say ablantia ne ho ofe no ono betima de be aye because o ye sharp guy edo bia ko hwem ye kwankwa so ya beji Kaka, Papa Perina Fasia sharp. Akwaje. A shako way. Now come and see them Didier. Taking over. And you said that first night, Obi just Obi take over. Also, you had the house, I'm taking over. Who's self mono? Many a baby ho, and never go here. Well, could be any hallelujah. Amen. Yes, it is shiny yano. Some lantia bear. Oh, I'm not yati and quite cray ho, and the other man. Now me can't some way. Now me can't say, Moody baby. The Amuka Muni Minino. Or beyond angel nebia angel match some of the four angels. I were white. I went the 1 year bonny. Now she it was what conclusion will be to my Jumaya. A bin was a Juma. Some angel most angel back credit. I'm Monaco, who called with Sha, most angel back, no card with who die you? Who am I? Oh, angel. Oh, angel. When they are demons, why do one? What for in them? I walk. What was that? Some me catch and say, me catch my social pastor say, and check Uber hoop papa. One more dear Juma. I could say, nah, here, oh, near Benji ding. Pa! Mr. Man can't tell them. Because once a make some sick it back. You were as of we be one man, or be as of Lord Gidi, not or the Dimbia the bay, Atonoso. Yeah, friend say, or to debut or cassa or cassa, and what I can't say problem to you. A friend say, because I saw promo to I can say, Angel, no, and Angel, one for no, or no, yet man, or no, didn't say that. Would have told so? We can't see it natural. Would you transfer my green you miss? No problem, some Jim. Because I catch now. And to see what's wrong, my catch now. Hallelujah. Amen. Wako body never die at same way yana or sit there near neighbor 25 numbers. I won't down back and you about to 20 boy and I'm a fire. As my number one person and I'm wahano. Yes, lack of knowledge. People perish. Me catch them. To one so far first, papa small comes me catch the one tiasi. You want to the one sacrifice no. You did that man. I have 5 years. What's about to us? Sacrifice you obey Yan Wuntimi. Tell so Jem no be baje ko. Cause idea say Udi akwase ayi akonya Ghana akonya. Anya 4 years. 4 years. 4 years. Uria wotimi akwaso another year. 4 years. Wotimi a company ya na de be. What after 8 years obua. And this Kofo me am of Kofo. Obedi for na ko be second 5 years or up one day. Account. Ya fa ma no. Was what 20 years you are shy then. Akonya da. Side wait here. Sir. Again Chabatono. Abefuru akọ. Na obeso na question na esi from say no way. Adam ni ka besi so. Ha! Oni pa no ye be ade no. O ye young boy bi na ye tete no. Obedi ade no. Ha ensem wa Ghana. Ensem wa Ghana. Ensem wa Ghana. Eti ye hyase preach no. Yakopon time chewade. We herbals, we no, we away. I feel Koba, me tumi bias, tumi, and I'll be to me so. Now, so about for angel, not kingdom.
enti dom and then the whole region na be bia no aye who picture cause otwedom otwedom na ye gina na ye to na nsam kire na nipa kese tete ho doctors lawyers magistrates mu binim ahemfo ne binim ebi akasa kese tete ho ahemfo ma ne bi so duo ne ba pagina na odwoku che nipa o che nipa se ha yesu hwemobo bibi be wiase Abrante bibi be wiase e catch from what I say and you preaching across us them what preaching bim what preaching bim and chama who dey be so Ghana and to kwa bini mi timi akoso humu no anya sam ketwa cause start re there e se beje cause be toy yes onu say no way cause wa keke nsem bi tie se otimi disu e je basa hwa odifo kese bi wo Nigeria ye ka say o ka chen kofa so benemu ni birthday biem na be ko me catch up say spiritually no hwa wo ni mu da wo di be fi so ye chiraw ultimate sensaho kwaso aton krama no to mu da wo bewu enti e ba se o hye nkom kire say ni akaso di for kan brother hwe bibie kwase Nyankopon ho obronsam ho beto ko obronsam ho a obedwa wo batu do pe bia do ma enti hwe masasofo nyala mihu eni e wo se kata boys before bu ho no so boys bi when wo hye pontwa no won so de wo de ne de ben so committee a when wo akire so I say and akwaji bi wan so de ya kra na wan so twetwen kwofo akwanche mehu ani mehu we so kwa di for small boys na ba na won pa gba no teatrenten no aha me odi no ha hwe ni na mo bobo o so nda was me odi for wan ade hu so ntiase ewlade mi ho ya dem sere o de on peso bia ya te se o sa na adwen bla bro ho ase wache na Yakobon som no enye mention ye enye biology in esua no makwese ko sua kwache master David da wo ma sam Yakobon na de ma yem for so nkopin kwaje tauti bia wunya bro wase na Christopher ne senkan amen o bro wase wo Yakobon asempa no amen Yakobon ma tie mi Yakobon ma hohom ti wo mu wo tie mi enye mi atweka mi videos bia de ekirawo na wa hwe ni ba bia ekoso na so foti makacha asole ba se o hawo no so wajini sika kesi o wo no so enti wa so candle e dey see na hompam candle na onyina hodi na enso say here e how nyina dey me ekọ mi wo videos nyina wa emobo na abrantie siwo na garden enane egu ne ho na nemu nyina timoja Jesus so kwakwanchire so kwakwanchire and enane go abrantie hompam na problem na kro anane also usua asai na bed na usu edunya super asme ka se usu asai waji sikado 5000 waji edi elo ade hwemobo oba ade hwemobo eti kwa kubno samedi di asofo ni bi atam no because oni musamu nyina ehonhom baako and na spiritual kubno samo order also akwa baako ya menua ya ohye ayi e kan se santa se chiri hoi menu ya me so wo fi adwini oso ni gwakublen sai kwakosia me ka wa so da me so onkoda na spiritual kwakublen sai hunu so ye na small boy and na we say so nya so e ta funa we bekwa bisa kwa na mkrofo e ta mla so fo ni kwa plus ha o ye senior ha o tina se o ja bi Yakobon se minya na manko ko ka bete o so small boy sha menu ya bone kwa so wi ase me se betima pitch we say kwa 1 month no kwasem better say bitwa ameko and say me wo mu no eso o just here ye kan Yakobon say cha wo hwe wo nya wo di wi agogo wawie no anya oba bi so na dua sai no tuni konfu bone no sai no hwe asofo bebre Yakobon frewe eso wo ma say we sho nyanko sofo we o pejaye na nsenya hwede waye na o do to so sa to ha on so to say Nirijano. No de eche no okọ. Asofo bebre Yakobon adom wo so because of what him odo so ko love and kwasa love ntino. We am bobo him ma de be. Asawe. Our Lord heaven. Our heaven. Enu ho. Me ncho secret one secret ba kra me mpon hwe. Wo mu dentia. Asofo bu on ma. Na ire no ase megano. Na de ase minya tam ma no. Ho na ka kire wo. Asofo num binim. Edifo brie fa ememato.
Wofi ba 21 anyway nim one secret. And this okoro ko hu pa ne am hye ne pa. Na we jai. Obare de na komu fita. Onu se me asafo ma me de bua me ku adwuma yo. No se ne ku yo aquatic. Hi. Emobo. Oh, ne. Ne ma hye no. What I say? It's ne am hye se pa. Bemobu. Oja wari. Hey. Papa, what he teach? That was up. And you say no. Me chira cross. I dey Nyankopon dey mami. I don't to be information. What the mami from me more flash here. I don't from the other same mami. No the mami say ko na kwaka. Sir. What I say? Hallelujah. Amen. Papa, everything if of course kakra. Any dey ma. O dey you better ask. Sir. Hallelujah. Amen. Me pa chop. Every apostle some question cancer. Sir. You will come say tafu adompom. About your my number and personal number is 0244 70 32 50 0244 70 32 50. Asafi ebi wo yeji. Ebi wa tabubu. Ebi wa swadro. De rampon. Kaswa. Konongo. Abatifi. Oti region. Kwanta. Asoro Yankopon yetre. Baby a wo pesa sorry bi ba ho no a just frame me. Nko be twa kwan be fa so bi abro amogin bi akọ amen pa obi so pese oboa me dwumedi na ha no yetu aka akọ so machine sin nala no adwuma fa so tu aka yes yetu aka ha no obi so some machine ma me personal ba no wo dey frame me why wo dey ma bibia so ma bia so meka mo bia so ate na wo hu Yankopon so hodene ya meto chacha ipacho me number na 0244 70 32 50 0244 70 32 50 Papa personal number no we say so obetimi abowrem mefa 0551 93 19 31 studio line no 0551 93 19 hello 31 confirm baso den Nyankopon wa mitio hello oje frame ma mukasa free be mine ima brema mitio onumre no papa cho me master bish ma ya mitimi nya yin na me tempe so bo Emmanuel from number we me person number yi onko bia Nyankopon admo chena hia ma sorry from na me nchro ba bia me wo me pon a 0244 70 okay 32 50 your pump from me why okay ready ade we me preach 1 month e wa ha na message kan wasem biem hello okay patcho we dia obetima bowrem 0551 93 19 31 and 0548 93 19 31 054 hello yes minia papa jamia student count and council odi am di begin to kata yo na the problem is na akom home all me the person is free na there is the handle of the my bata me ko to be go na no patent na ko ma mi ngi sofo no come to me no de adwuma sofo no come to me no de adwuma ndi no kan sa che no bosu no de adwuma ma phone number mati yapma why okay bye asofo enum oh my god hello Pacho number 0551 931 hey oboso fu ngaje obisa wa nkokoma ensini ana meche no anoma won takase na wentu bom hello yeah Pacho ni bia kase free Pacho gin de benda me kase asin fusu yo meet you papa Pacho na mi shira one ukishi shawoye amen but me humble dia me this any social and benefit and say we say social ni bi MC app there but say the all kind but the banner say kingdom no divided into me engine ye kano yanka asem no more
yan sɛ yɛbɛyɛ attack no I hope sɛ ayana mmanyam dwuma no yɛnkora no ayɛba no yɛgyina akyiri a na yɛsu sɛ mpanyinfoɔ no kora ntitimu no ɔdɔ ne koe no ɛni hɔ nti yɛsrɛ sɛ yɛnyɛ dwuma no na yɛnka no sɛdeɛ yɛasomayɛ no pɛpɛɛpɛ na person attack no ntumi mfiri hɔ adesrɛdeɛ ɛna ɛde sɛ masɔfo mpanyinfoɔ no mede wase arante yɛka attack a yɛnte attack ase o yɛka sɛ obi attack obi nte ase o ɛna ka policefoɔ nso attack ayi o wifoɔ kokeefoɔ ɛnte sɛ o obi a police no wi ade anu kan sɛ yɛkye no yɛsɛ yɛkata so asɛm ne no korɛ onyankopɔn ne soma Jeremia ɛnsɛm onyankopɔn ka kyerɛ Jeremia sɛ Jeremia nka no ɛna meka kyerɛ wo nti no so yɛ attack na Jeremia attack adifoɔ no Wladin fi abɔ ne nkyɛn amen hello good evening minia ọba de da roma ahun so ai yes bancho me ka se free bancho me ka se free kono na kono Mr. Isaac michi o Mr. Isaac bancho teaching ya toma kuma ko Yankopon hira o ka che bia o na mba so Yankopon hira o nto ana papa e pon ana wa frɛ papa personal line more direction no ye bancho me number no say me personal number no me boy nti 0244 70 32 50 0244 70 32 50 ipa cho me personal bent we abet my friend why na my traditions no aba nyankopon bate ne na odrem kaba na wo ye de ya anko ani monte ya ka attack on my attack ana emomunyini for no emomunyini hwa nyankopon sum enya bara yadweo enya bara yadwe kompa ya sasima Israel for no ka onka tawo so konkunkum we papa obi anya ma homa no so de we check kwan beto papa cho me wo nkofo frefrem me number yi pa papa cho me wo Kumasi Tafo Adompom Kumasi Tafo na Kumasi Otafo ufri tech NSA oba me pa cho ubetimi asi wo Anraga Junction no afa call from car si wo plaza yenhwe enfrofrefo yi hello when time nyina so hello yes patro ni bi aka free me ka free Kintampo side eti wapa the friend Ajawusu Ajawusu mitio so for no nyame hira no amen me hene program no ko de pa na wo ka no asofo no maba no se so mu ye wudifo papa ado obi de gina wana oh papa me de unyame unyame me ba ho na wo ka kire me se fa we a unyame me mfama amen because send ye tie no me sofo no wa wo na no me hwe wadwene na me muso wo ye kronfu be bia nti me ma kokora me wo gidi unyame mu se sofo bi kanya me asem wo radio so na me gina wo hwe na me follow no a nyamo me hawo no beko ti sofo papa nyame hira amen nyame hira Ajawusu me show program me heda na bia me ta hwe amen yede wase papa obody show amen odi show me Ajawusu bachi aya fam na minya number market me o la no ma peke me fro yo ye wo Friday be 11 p.m. Hane wo Friday be Friday be 11 p.m. sir ene wo Yakupon ma ene ene wo kasa ya pacho ngofo no emtia no person ba so hello yeah pacho nimbe kasa free me ka fi sama boy pacho etio saya pese sofo aya de kaya mi silano amen bro na pese bomba e mai bache yo we are me bomba e mo bro that's it pa hello good evening bro oh about what to not and just say
Oh, la no munya kra. La no nye ye 2 year brother. Oh, if I show my personal number ni 0244 70 32 50 70 32 50 0244. But I show me for back bi na me time no ayabe. If I show me wo Kumase Tafo Adompom. Kumase Tafo Adompom. Me sure be o fe no nya me ma wo ho when no bekasa. But I ntie yen for ntwa. Hello. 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 Yeah. Hello. Onia yenim say free network no entimi emoa yen ha. Hello. Oka se free konongo yo matimame ede wase obade nka ho ate obani de my brand ya be nti no ati for her so obeso her papa ewo YouTuber okwae Apostle Same Enkansa ewo YouTube Facebook nso Same Enkansa okwa TikTok nso a Apostle Same Enkansa ni nyina papa videos ene nchechire ti say no bibi na platform no so botimi ahwe na mo bia ohia so for a power botimi ayo mo papa ebre no aye binti no wo compare man e dey see aja wo so de was so ye nyankopon na ye tiasefo aja obade ya we hran kan wo de asenamba me de ma wo ma papa won ye agin so bimpo tie ne so wo hia bi mu a yare bi mu a pagya mesasa nya arsam okra bi a wo Jesus wadoye mu di pagya station so shonsa se bi adanse ntia sentima trem ni pe hu no kra eno nyama ye onyankopon dia amen amen. My number no 0244 70 32 50 0244 70 32 50